Mene mapafoɔ ne yɛhyia. Yafa yɛ ho adwene kewu. Obi ntimi me dwetiri. Ɛmfa nkɔbɔ ne bɛra kewu. Apamfoɔ yɛhyia. Ɛhyɛ me botom ade mede bɛyɛ ne sɛ mede bɛgye mani Ghanafoɔ mma mɔmmara. Kakra bɛhyɛ me botom me tuwua. Mehia dɔm. Motutu mirika. Hwɛ. Me bode wuro me frɛ baa. Kewu. Ọbara na hyase no ehia. Ya. Wane se ọwọ mpempem. Ohunu ọbaa. Ọma na ni nkodi n'akyiri. Kewu. Mene mapamfoɔ yɛhyia yɛ. Yafa yɛ ho adwene. Afei deɛ yɛnkɔre yie. Ɛyɛ anigye mu number 4. Ta. Sɛ wodi me ho agorɔ a mede me states bɛtwa asɛm mu. Memfa ni agorɔ. Ta. Mefrɛfrɛ dɔm. Ɛdɔm mara fie. Ah. Ghana ma. Mote me nka. Ɛyɛ mmea. Mefrɛfrɛ mo. Motutu mirika. Ni ɛwɔ ntoma pamfamfiri. Hwɛ. Mepɛ sɛ mebɔ wo dwa. Me akasa mehyɛ wo dwa. Me na mekɔbɛrɛ na mepɛɛ. Fifiri tee me. Mede me handkerchief ɛne popae. Mamfa ntoma. Ma. Hwɛ. Ɛma ne mamra. Guess ne mu nhyia. Obiara mmara mɛgye deɛ ɔpɛ. Yɛnkɔ ne yɛkɔgye yɛni. Hwɛ. Kodumu bɛyɛ da. Ɛno botom. Mene hyɛ me botom. Ɛna manya. Deɛ mepɛ na mede bɛyɛ obi ntimi nka. Ɛho asɛm. Da. Mayɛ ready. Meto me nsa frɛ mo. Mato pono dada. Egugu so. Deɛ wopɛ no wobɛtumi mia.